Boa no wɔ man yi ntokorontokoro nyinaa mu, deɛ ɛdi ka de tie nea ɛde rebɛsom mo sɛ som pa kaseɛbɔ ɛtwa toɔ. Kaseɛbɔ yi Facebook da wo sɛ sini a wobɛtumi ahwɛ bi akenkan bie bere korɔ no ara de adwenkyerɛ no aba ne akan so de ama wo. Na deɛ wobɛtie nie, Ɛne DC Amanyɔkuo Afrɛ Nsɛntwerɛfoɔ Nhyiamu akasa de afa Nana Addo Dankwa Akufo Addo suaeɛ a wasuae ko wɔ Galamsey no ho. Ɛnam so ma Ɔsono Kwaku Kwan PP amanyɔkuo no mpanimfoɔ a ɛwɔ Asante mantam ase so so no akasa de afa nea NDC amanyɔkuo no rekeka no ho wɔ Kumasi abɔnten so. National Labour Commission wɔn ne Fair Wages foɔ Wɔn meeting a wɔkɔ yɛɛyɛ no biribi pa bi antumi amfiri Nazareth amma. Na panin kwankyerɛfoɔ a ɔda Ghana Education Service ano a n'ano ɛbɛtɔ dwa sɛ Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ayi no adie no, ɛnnɛ atikyafoɔ bi asɔre sɛ wɔn ne Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛ adwene a ɛnyɛ yie. Mmabunu bi wɔkɔyɛ adwuma wɔ amena mu na kasa a wɔn wɔ bo ase no Yɛayi wɔn, na sɛdeɛ wɔapirapira no, ɛhu yie paa. NDC amanyɔkuo no yɛ ahoboa ɔdomfoɔ yɛ adom a Memenda ne Kwasiada ɛbɛ wɔn rekɔ akɔto aba akɔ akɔyi akandifoɔ a ɛbɛtua amanyɔkuo no ano wɔ mpɛsoa mpɛsoa ahodoɔ so na afutuo akɔ de ama atuahene ne asiahenefoɔ a wɔn wɔ party no mu. Ɛneɛ kɔhwɛ Ɛsoame ɛne DC wɔfese wɔnom amɛbu atwe mmaa Na nneɛma a wɔnom akɔsɛe ne hɔ deɛ, ɛdu twam. Ɔdomfoɔ yɛ adom na kɛtrɛma da abodwe mogya adi ama fusane ne yɛn tɛte nka bɔne bio Ɔdomfoɔ yɛ adom ɛkyena no yɛn nkwadaa no ɔmo twerɛ BEC exams no ɔmo de ba awieɛ na mpanimfoɔ bi ahyɛ aseɛ a wɔn tu nkwadaa no foɔ. Asifo su kɔkɔbɔ akɔ de ama kapentafoɔ nyina daa so wɔn register ɛma Ɛɛ, sɛdeɛ wɔnom yɛ wɔnom adwuma no, sɛdeɛ ɛbɛboa ne nnua a wɔn de yɛ adwuma ɛbɛhu nti ɛneɛ Forestry Commission foɔ sɛ wɔn mmerɛ na wɔn yɛ registration. Abusua, wei ne afoforɔ pii nea akeka asi ani ne sɛ kaseɛ a baabi a wowɔ biara no anwummerɛ yi ɛba ne yɛde aba abɛsom woɔ. Yɛka wo sɛ kaseɛ ɛfiri Sompa 93.1 FM soɔ no, ɛbɛyi akyea no abu mfua atwa apɛsɛ akɔ akɔfa Sompa 98.9 FM so. Sompa 98.9 FM so ɛwɔ Sunyani ɛne ne nkwaado. W'adwenkyɛ ne wo nsusuiɛ fa bɛka yɛn ho Wɔ abere a wɔka yɛn ho wɔ yɛn social media platforms ahodoɔ no nyinaa so. Wokɔ Facebook a, ɛyɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, na wokɔ YouTube a, ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. O like na o subscribe na ade wadwenkyɛ ne nsusua no ma beabea hɔnom. Yɛgu so a yɛbe kaseɛ no ma muo no, yɛbɛkenkan de ama mo. By the way, kɛseɛ a yɛsom anwummerɛ yi, Nana Yaw Boamah Libya Boga, anwummerɛ mene. Wɔhene ni, Ama Korankye Adazo Asɔfo Maame Prema ni kaseɛbɔ no nie. Ɛne DC Amanyɔkuo Asante Mantam mu Communication Officer wɔgyina mu ɛbɔ adwuma Abbas Nurudeen. Wafrɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu sɛ naano Nana Addo Dankwa Akufo Addo suaeɛ a wasua ako nso ɔbɛtu galamsey ase a wɔne nananom bɛhyia mu wɔ Asante Mantam mu no wɔte aseɛ nyɛ yie. Te a wɔte aseɛ nyɛ yie nyinaa ne sɛ wɔse Nana Addo wɔntumi nko Wɔbɛko deɛ a na ɛsɛ ne MMDCEC. Wɔyi wɔn nyinaa ahoa, wɔn a ɛbɔ saa bra no bie na kyɛ ma wontumi nso wɔkye no de no to mu ɛne n'akontaman se. Wɔwura yi kasa a wɔkasa sɛ adansedie da hɔ sɛ kyɛ ma wontumi ɛnam akontaman se so ɛyɛ gadamsei na ne nyinaa yɛde to nkyɛn de no kɔkyia otumfoɔ deɛ a na Nana Addo ahyɛ da ɛna wɔyɛ saa a wɔnyɛ n'adwene sɛ wɔbɛtu gadamsei no ase. Wɔka ne nyinaa de aba abɛwie ɛneɛ kukurantumi bɛrima baako pɛ a ɔgyina mu wɔse mpremo Wɔwura yɛ adanso sɛ wɔda so te hɔ no, ne nyinaa yɛ adeɛ a ɛntumi mmoa sɛ yɛbɛtu galamsey ase a, nti Owura Nurudeen deɛ ɔse nyɛ adeɛ a Nana bɛtumi atu galamsey no ase. Nansa yi na yɛtee sɛ Ɔmanpanyin Akufo Addo se ɔde taboa ato ne DC baako a ɔreyɛ galamsey wɔ Bosome-Frɛ ho ho. Na yɛyɛ deɛ deɛ yɛka ne sɛ, sɛ wode taboa to yɛn adanso so na wontumi a wasɛe yɛn nsuo nom ne adeɛ woamma yɛankye no amfa no ankɔgyina mmara no anim a, na ɛyɛ adanko daadaa doe sɛm na woyɛ dɛn woyɛ nti Nana Addo pɛ sɛ yɛhunu sɛ ɔwɔ ɔpɛ pa sɛ ɔbɛko galamsey a ɛyɛ ne kyan ma ɛwo ntumi wɔn yɛnkye no na ɔmfa no nkɔgyina mmara no na Ghana kwayɛ Asanteman kooko a watu aguo kooko a yɛde kyekyere Kumase no watu watu dodoɔ no aguo no ɛsɛ sɛ mmara ne no yɛ dɛn ɛdie. Anuanom, adeɛ baako pa a Ɔmampanyin Akufo Addo baa yɛdii mu ntintiman ɛyɛ sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya ado etutuo ne atwetwe a ɔnam baabi a na yɛyɛ dɛn yɛhu noɔ. Mpanyinfoɔ sɛ sɛ ɔba yere ammɔ akɛse a na wayɛ dɛn wabusa w'asase. Nti Nana Addo Dankwa Akufo Addo ma ne nkɔka sɛ obi pɛ no animguaseɛ, obi pɛ no animguaseɛ. Nti saa nipa no, obi pɛ no ɔsɛeɛ nti animguaseɛ bɛyɛ dɛn? Ɛbɛka no. Wɔmmisa ne ho sɛ, ɛdeɛn na asi a mmea bi a aduru ɔba Asante mantam ha a, na mmaa de ntoma sɛ fam na yɛyɛ no Osana, Osana, yɛ hene na ɔrebɔ o, ɛte sɛ berɛ a na Yesu rekɔ Jerusalem. Enti adeɛ saa da bɛyɛ a nkwanta ayera yɛn a, ɛnnɛ deɛ saa afoɔ no ara wɔba a ne yɛhuru no, ne yɛsi no atwetweɛ. Ɛno na mekaeɛ no, sɛ wo ba yera mma akɛseɛ a na wayɛ dɛn? Wabusa w'asase. Ɛyɛ n'asikasɛm nhyehyɛeɛ bɔne a ɛgu Asanteman adwuma na ama nnɛ Asantefoɔ bebree dwatire hyeɛ no, ɛno na ɛde saa response no yɛɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Na ɛnyɛ obi na ɛtaa no a ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔgu n'anim ase. Ebio, Ɔmanpanyin Akufo Addo baa ha yi a ɔkɔɔ manhyia ɔne ɔte kɔkɔɔ so ɔdi amaneɛ no, ɔsɛ ɔno deɛ adwuma deɛ wayɛ bebree na ɔno a ɔma ani afira no na ɛnyɛ dɛn ɛnhunu. Asɛm a ɔmanpanyin kaa yɛ yɛ awerɛhosɛm, panyin nkasa saa. Nyankopɔn a ɔbɔɔ nipa no wɔ ɔno ara ne nimdeɛ mu no, ɔbɔɔ yɛn mu bi sɛbi anifirafoɔ. Wɔwieeɛ beranteɛ yi ansoa da tiefoɔ bɛkae amampanyini ba Asante mantam kurotam Kumasi mu. Ɔne yɛn nuanom Otekefoɔ kɔɔ twe nkɔmmɔ na deɛ no wɔtoto n'ano na wɔbusa no sɛ Nana ɛnɛ mmabunu bi sɔre a woanyɛ wei ama me a yɛnto aba woanyɛ wei ama me a yɛnto aba ɛna ɔse o adwuma no deɛ nea m'ahoɔden bɛtumi biara mɛyɛ na sɛ no nti no obi sɛ wɔnto aba deɛ a sɛbi mprɛduasa nyɛ me na mekɔkyerɛ obi baabi a ɔnkɔto no aba no ɛmfa nkɔ Asɛm wei nso Abass Nurudeen sɛ wɔyo adɛn na Nana Addo kɔkaa saa nti ɔka saa deɛ a na bosome frɛ ho adehyeɛ na wɔdidi wɔnom atɛm nti wɔnkɔpa wɔnom kyɛw. Ɛm sɛ mmerɛ kakra ni yɛte Asante mantam ha ɛna Ghana manpanyin Ɔmanpanyin Akufo Addo ɛtoo yɛn nkraboɔ sɛ ɔreba Asante mantam ha ɛna nan nsrahwɛ. Enti yɛn mu bi deɛ na atwɛnyɛ mu ara na yɛwɔ sɛ Ɔmanpanyin Akufo Addo ɛbɛba na ne nnwuma a wayɛ no wɔ Asante mantam ha nsie mfie nsia no wabɛkyerɛ ama Asanteman ayɛ dɛn ahunu. But ɔmanpanyin aba de ne nanan awieɛ ɛyɛ ɛda nnra. Yɛhwɛɛ mu no yɛn ho biribi titiriw biara a ɔmanpanyin Akufo Addo baeɛ ɔtumi de ne nsa bɛkyerɛɛ so kyerɛɛ sɛ mebaeɛ mfie nsia ni no Wei ne adeɛ a mayɛ de ahyɛ Asanteman animuonyam. Na kasa ne ne nyamu nso, wopɛ mantam baako a ɛne Ɔmanpanyin Akufo Addo di no yie paa anaasɛ ɛboa no ma no tumi foro Ghana akonnwa kɛseɛ no a, sɛbi wontumi nyi Ashanti region mu. Wohwɛ 2020 aba a yɛkɔtoo yei a, mantam baako a ɛtoo aba kɛseɛ de bɔɔ Ɔmanpanyin Akufo Addo kyidɔm yɛ Asante mantam. Ɛma no onyaa 1.8 million vote, kyerɛ sɛ ɔpepe baako ne akyire nwɔtwe wɔ Asante mantam ha. Ɔno ara ne kuro mu ɛyɛ Eastern region, onyaa 700,000 ne kakra. Na kyerɛ sɛ Ashanti region foɔ ne Ɔmanpanyin Akufo Addo adi no yie paa. Ɛno yɛmfa ntwene ho. Wohwɛ Ɔmanpanyin Akufo Addo nso a, firi Ghana yɛnyaa faahodie no, aban biara nni hɔ a waba a wanya sika kyɛn Ɔmanpanyin Akufo Addo. Ɔmanpanyin Akufo Addo hwɛ sika a aba ne nsam, bosea a wabɔ, ɛto a wagyegyeɛ, sika a wanya afiri yɛ fango, yɛ agudeɛ, ɛne ɛyɛ yɛ kookoo ne yɛ timba mu a, wokeka bɔ mu a, ɛyɛ bɛyɛ 500 billion. 500 billion. Ɔmanpanyin Mahama bɛdi adeɛ no, sika a ɔnyaeɛ no, na ɛyɛ about 190 billion. Kyerɛ sɛ deɛ Ɔmanpanyin Akufo Addo anya no, ɛte sɛ deɛ Ɔmanpanyin Mahama nyaeɛ no mprɛnsa. Enti ɔyɛɛ sɛ ɔreba Asante mantam ha yi, ne yɛfii sɛ ɔde ne nneɛma pa a wayɛ de rehyɛ Asante animuonyam rebɛkyerɛ. Esiane sɛ yɛse sansa wɔ hɔ yi, ɔfa adeɛ a ɔde yɛ dɛn? Ɔde kyerɛ. Sɛdeɛ mekaeɛ no, Ɔmanpanyin abakɔ Ba yɛde yɛn ani dii ne tɔɔ no akyi no, adeɛ a ɔmampanyini bɛyɛɛyɛ paa yɛ sɛ projects a ɔmampanyini Akufo ɔmampanyini Mahama ne bosea kakra a ɔbɔɔyɛ ɔde yɛɛyɛ no, ɛno na ɔmampanyini ɛpɛ sɛ ɔde ne din bɛyɛ dɛn ɛbɛbata ho. Apart from ɛno no, ɛyɛ sɛbi adidiatɛm ne mpoadie ne abufuhyew kasa na ɔmampanyini Akufo Addo abɛka agu Asante mantam ha a wɔyɛ dɛn wasa asɔre kɔ. Na me nsa brɛ no, mɛgye brɛ. Yɛn nso yɛn ani brɛ, enti yɛde wo bɛsi Abbas Nurudeen. Wɔno na ɛdi dɔm anim ne DC amanyɔkuo nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu a wɔfrɛeɛ no bi Ɛne ɛkɔtie yi. Abusua yɛgu so ade mu ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔkyema mpiesie bɛma bɔɔd anaporɔ bɔɔd ba Asante mantam ase a akyiri nsɛm akɔ akɔyɛ pii no a ɛnam so ama NDC amanyɔkuo ne fɛ wɔ Asante mantam ase yi ayɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu de afa ho a na Abbas Nurudeen retutu ne nsɛm no asrɛ ne abasaa ɛnam so ma awia yi soso no ɔsoro kɔkɔhwɛ NPP amanyɔkuo no nsɛm a NDC amanyɔkuo no de to dwa anɔpa no Wɔn aba reba abɛyi ano. Ɔpanin a ɔhwɛ ne amansan di nkɔmmɔ ma NPP amanyɔkuo no wɔ Asante mantam ase yi yɛ Yɛwura Dennis Kwakwa. Ɔse wɔka ama amansan nyinaa ate, NDC amanyɔkuo no nso so ate aseɛ sɛ Asante mantam ase deɛ sɛ wɔn twe wɔn mu tan ne bɛtem kɔyɛ pɛ kɔtwe straw de kɔto Lake Bosomtwem nom ne nyinaa tɔ kurom ase yi pure water bɔ gu so a sɛ wɔn te aseɛ o sɛ wɔn nte aseɛ o NPP amanyɔkuo no stronghold ne Asante. Asante yɛ NPP ɛna NPP soso no ɛyɛ Asanteman. Ɛmfa ho ɛne nsɛm a wɔbɛgyina baabi akaka ɛne ayampɛ bi a wɔbɛtotoɔ, Asante mantam asɛ deɛ ɛyɛ ɔsono kokroko NPP amanyɔkuo no dea. Na nnwuma a Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo aboro de agu Asante mantam ase no ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛba ayaresabea a wɔn asi dodɔ kyɛ aban biara. Ɛba no sukuu soso a secondary school yi Free SHS a Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo de baeɛ no, wɔanyiyim sɛ NPP foɔ mma nko ara na ɛnkɔ, sɛ woyɛ NPP, sɛ woyɛ NDC, sɛ woyɛ CPP, obiara ɛkɔ bi. Ɛno akyire, adan a Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo waboro agu secondary schools ahodoɔ no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Woba n'akwan so so a, Mampanin ne Asanteman anyɛ, kyerɛ sɛ ɔne Asanteman ankɔ ankɔ yi, wani Asanteman aboro. Nnwuma a ne akwan a wayɛ nyɛ asɛm ketewa. Dennis Kwakwa ne nkyerɛmu a wɔde maa yɛ mmerɛ nnɛ na ɔredi ne dɔm anim na wɔayɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu wɔ Kumasi abɔnten so nie. It's still solid. Ashanti region is still the stronghold of NPP. Na ɛnam sɛ NPP aban ani saa nti, ɛna ɔmampanin Nana Addo baa Ashanti region ogyina hɔ kaa sɛ he knows his responsibility. Onim sɛ yɛtow aba maa no sɛ yɛbɛdi dwuma saa mpo sɛdeɛ ɛteɛ biara no, ɔde bɛba. Na mmom deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔntumi de ne nyinaa nkɔ ne kan, ɛyɛ ahokyerɛ. Aban gye tom sɛ ampa ahokyerɛ aba ɔmanfoɔ so. Aban gye tom sɛ nneɛma nyɛ mmerɛmmerɛmmerɛ sɛdeɛ ɛte nanso Ɛho awerɛhyɛmu pa a yɛwɔ ne sɛ, yɛn NPP foɔ deɛ, ɛberɛ a ɛyɛ den no, saa berɛ na Ghanafoɔ taa de ɔman no hyɛ nsam, na saa berɛ no nso na ɛho hia yɛn nso. Ɛno nti yɛnim sɛ wei yɛ just a wake up call sɛ, deɛ yɛnim mo sɛ monim yɛ no, wiase nyinaa ho rekyere no ɛnnɛ. Seesei a me ne mo gyina ha yi, Liz Truss, Prime Minister of Great Britain, waresign. Ɛnkyɛeɛ biara baako kɔeɛ ma ɔno nso aba. Nokware na mibisa no sɛ adɛn na wannya yɛn nua Akwasi Kwarteng ho ansa na ɔkɔ. Anka bi a ɔno nso yɛbɛtumi de no adi Prime Minister. Seesei wagye ne record no kakra wɔ hɔ. But ɛnnɛ Britain kɔ. Ghana ahokyere aba no akɔgyina sikasɛm so. Na ɛnyɛ ɔman wei na ɛma no di yɛn sika yi ɛfiri sɛ wɔ This is the first time a mahwɛ Forest Bureau foɔ ɛyi notice so a mahu sɛ British pound ahoɔden ayɛ mmerɛ akyɛn dollar. This is the only time a Euro etwaa no 20 years ago n'ahoɔden reba fam akyɛn the dollar. Ɛnkyerɛ sɛ wo a wɔwɔ no bɔ mmɔden, na mmom deɛ ɔne ne ko ntɔkwa no, wayɛ training paa. Seesei no muscles abɔ. Ɛyɛ the US is protecting their currency. Ɛnɛ Japanese yen, ɛnɛ yi ara, wate ase sɛ ti. Obiara deɛ twe ne kɔ. Ɛnyɛ Islamic ɛna ɛde saa ahokyere wei aba Ghana ama depreciation ɛrekɔ soro saa. Ɛyɛ deɛ ɛhyɛ bɔ anaa dɔ ka kyerɛ no sɛ, adeɛ a wɔnnim deɛ ne sɛ ɔbɛtena hɔ ama akɔ baabi a ɔkɔm ɔmanfoɔ. na waka akyerɛ mo sɛ ɔba bɛnya ne nipa, ɔnyɛ saa magician no bi. Na mmom magician a ɔyɛ ne sɛ, saa nnipa no sika kakra a ne da aba tete no, yɛde ma nnipa dware nsuo firi hohoro yɛn ho na sɛ yareɛ no ankye yɛn ho. Na sɛ bi yɛ nkanea ho adwuma ma monya bi sɔ hwɛ TV na mo a mokɔ adwuma so na woyɛ post wɔ Ashanti Region wɔ asafo na sɛ woantoɔ na moanwu na ne nyinaa ma economy no ano brɛ asa sɛdeɛ ɛteɛ biara no yɛwɔ ahoɔden deɛ ɔse yɛwɔ kwan ne yɛwɔ hɔ sɛdeɛ ɛteɛ biara ɔnim sɛ mpanyinfoɔ yɛbɛtumi ahyehyɛ. Ɛno nti yɛbɛsrɛ berɛ kakra afiri Ghanafoɔ hɔ, aboterɛ a moanya ama Bible yi, yɛntumi ntoto no ase. Yɛwɔ gyidie, Asanteman berɛ a moakyerɛ ama NPP, Asanteman berɛ a moakyerɛ ama Nana Addo Dankwa Akufo-Addo as a person, ɔntumi mmu Asanteman animtia. Ɛno nti abusuafoɔ yɛbɛda mo ase, yɛbɛda President nso ase sɛ wanya saa ahoka wei na ɔnyɛ ɔdɔ na ɔde di Asanteman ne Ghana anim, ɛma mfasoɔ ba obiara abrabɔ mu. Yɛda mo ase pii. Abusua ɔpanin a ɔhwɛ ne amansan di nkɔmmɔ ma NPP amanyɔkuo no wɔ Asante mantam ase, Dennis Kwakwa ne ɛtee ne nka no a wɔrekyerɛkyerɛ nsɛm mu sɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo anni Asanteman aborɔ nnwuma a wayɛ no wɔ Asante mantam ase nyɛ asɛm ketewa. Ɛwom sɛ ɔnya nwiee deɛ, nanso emu fa dodoɔ no ara abakɔsɛm ɔman Ghana ɛfiri mmerɛ a yɛde yɛn ho firi Kwasi Kɔkɔɔ nsam bɛsi nnɛ yɛnnya aban biara a wayɛ adwuma wɔ Asante mantam ase ne ɔman mu sen mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Ma President a ɔdi dɔm anim Senior Staff Association, University of Ghana Owura Isaac Donkor na ɛde soboɔ bɔ National Labour Commission ne Fair Wages foɔ sɛ n'ano meeting wɔn kɔhyiaeɛ no asɛm papa biara ntumi ampue mu amma. Papa yi ne Sompa nsɛntwerɛfoɔ na ɛtwetwe nkɔmmɔ a wɔn se wɔn koraa deɛ kɔ a wɔn kɔɔeɛ no na wɔn ama yɛakoma aba fam sɛ nkadawanse no wɔn bɛkɔ atweyem kɔpem sɛ ɔman Ghana sikasɛm no ɛbɛtɔtɔ yie. Nanso Fair Wages foɔ yi ɛne ne nua a ɛka ne ho nyɛ adeɛ a wɔn ɛresi gyina papa biara sɛ wɔn asɛm a wɔn ka no wɔn bɛtie. Abɛn no, ɔse asɛm a yɛka no ɔnngye nntum. Yɛn so yɛse abɛn no a asɛm a ɔreka no yɛn so yɛnngye nntum. Ntsi ɔno de onya ɔbɛma yɛakɔ arbitration. But ehwɛ from our first meeting at the Ministry of Education, the antics of government, the way a wɔyɛ no na ehu dɛ Wɔwɔ biribi a wɔaplan dɛ wɔpɛ dɛ wɔdze distract hɛn adze a yɛreyɛ no. One two three, let's go to Labour Commission, let's go to Labour Commission. Ntsi sɛ hɛn ber kɔ atwar na ɔse da biara yɛnkɔ ahemfie, yɛnkɔ ahemfie a, onyim adze a wɔakɔyɛ wɔ ahemfie hɔ no. Yɛkɔ yɛkɔ so, they preempted dɛ yɛkɔ a, we will go to arbitration. Kyerɛ ɔyɛ adze a woeprogram dɛ this is what they want to do. Sompa 93.1. Hɛn nyina yɛka asɛm, no you can preempt dɛ yɛrokɔ arbitration a, then it also suggests dɛ arbitration no mpo no asɛɛ hɔ. Arbitration no ara koraa mpo no a yɛbɔkɔ no, edi nkan influence hɔ. And it is a shame. Ɔyɛ asɛm a yɛn nyinaa yɛte table ho a yɛka. Nna yɛaba Labour Commission, etsie yɛn asɛm, etsie aban no asɛm. Nna yɛde judgement aba dɛ aban no, yɛn asɛm no a yɛka no ɔyɛ dɛ, ntsi aban no nye nkɔ na ɔnkɔhwɛ kwan a ɔbɛfa do a ɔbɛyɛ dɛn, obotua hɛn kaw. This was your first ruling. Ntsi yɛaba a, ɔwɔ dɛ ebisa yɛn dɛ, Aba kwan na wɔfa do na wɔso botua yɛ kaw. Dɛn leka asɛm etsitsi asɛm do. But nsan mɛ start the whole process dɛ as if dɛ meyɛ bedi asɛm wɔ hɔ. Oehu kakra to me if you ask me that is what I will tell you. Eyɛ dɛm a you suspect something. Eh they've given us another 2 weeks dɛ yɛnsan yɛnye aban no nkohyia. But aban no ne nhyɛ ne nhyɛ no wei make ne stand, wei make ne stand. And they are hiding behind National Labour Commission. In fact, the truth is one. Nokwar wɔ hɔ na ɔyɛ kor. Even yesterday, we were able to tell them dɛ this is legitimate. Yɛrennforce hɔn dɛ wɔmma hɛn sika. Ɔyɛ sika a yɛgye, wɔmfa hɛn sika mma hɛn. Sɛ wɔhwɛ no wonnyi sika a, we are even ready to say dɛ okay, sika no, mo hold on to the money until the time a economy no bɛyɛ dɛn, ɔbɛyɛ fine. Then you give us the money with back pay. All these things, we told them. Yes, wo hwɛ wɔsi Ghana yɛ den a yes yɛn nyinaa ni ɛwɔ Ghana yɛ tum force Ghana no collapse gye tum dɛ this is the amount you are owing us sɛ 1 year o, 6 months o, we are ready to wait. Economy no yɛ fine a, you pay us. This one too, the government cannot do. Nti ehwɛ aba adwen adwenepɔw bɛn na ɔwɔ aban ne tirim? It's a shame. President Senior Staff Association na wɔkasa no, Owura Isaac Donkor n'ani abere paa. Abusua, yɛgu so so mpa no ntetere pɔnkyɛ no fam yɛnwummerɛ no nsia kaseɛ na nsɛm no baabi a wowɔ bia no yɛgu so a yɛde ma mo style bia bie no wadwenkyerɛ ɛno nsusuɛ fa bɛdom yɛ wɔ aberɛ a wokɛn ho ɛwɔ yɛ social media platforms ahodoɔ no nyinaa so. Ɛyɛ Sompa 93.1 FM ɛwɔ Facebook, Sompa 93.1 FM ɛwɔ Facebook, ɛna wokɔ YouTube a ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Wadwenkyerɛ no nsusuɛ wode beabea hɔ nom a yɛgu so a yɛbɛ kaseɛ no ma moɔ no yɛbɛkenkae ɛde ama mo. Yɛnto akaseɛ no so yɛgu so a ɛde mu wɔ nwoma sua mu na abusua nano ada na ɛbɛtɔ dwa sɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo agyina tumi ɔman Ghana yɛama mmara no nkyɛn ma mmara constitution no de ama no so ɛma Professor Kwasi Opoku Amankwa a na ɔda GES ano, Ghana Education Service ano, wayi no adi so ɔmfiri adwuma ntoɔ nom no nkɔpɛ ne baabi ntena ɛnsa nkɔdi ne tikya ɛwɔ Kwame Nkrumah Suapɔn mu, na Dr Eric Nkansa a kane na ɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ Kumasi Technical University wɔno mmra na ɔmmɛsi nanan. Na ɛbaa sɛ yei no ɛna ntete abɛtɔ so mpɛ fam nsɛntwerɛfoɔ apono so anwummere kyerɛ sɛ akyerɛkyerɛfoɔ bi asɔre kyerɛ sɛ papa no deɛ wɔn ne no yɛ adwuma ɛnyɛ yie. Dr Eric Nkansa no, wɔn nim no baabiaa, wɔyɛ accountant, adekyerɛ koraa no wɔnhyɛ da nkyerɛ ne papa biara na kɔba ne sɛe sɛ yɛnkɔfa no so ɔmɛhwɛ teacherfoɔ so. National Association of Graduate Teachers a yɛtwa ne tiafrɛ no sɛ NAGRAT mpanimfoɔ ɛnɛ wɔn ka ho yɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu. Ghana National Association of Teachers, yɛfrɛ ne NAATE, ɛna Coalition of Concerned Teachers mpanimfoɔ ne ka bɔ mu a wɔyɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu. Ɔpanin Thomas Musa ɛyɛ twɛtwɛfoɔ panin. de ma NAT kuo no. Wɔno gyina NATfoɔ nyinaa nam de saa nsɛm yi to dwa kyerɛ sɛ wɔn ne mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛ adwene a ɛnyɛ yie. Professor Kwesi Opoku Amankwaa no ara na na nka ɛbɛboa ama ɔman Ghana nwomasua akɔ n'anim. President eyi Professor Opoku Amankwaa adi ɛna yɛ appoint obi foforɔ a yɛsɛ yɛfrɛ no one Doctor Eric Nkansah. Na yɛ deɛ Eric Nkansah no deɛ yɛnim sɛ ɔyɛ Minister of Education, Ministry of Education more or less errand boy a da bi a yɛbɛkɔ ministry biara no ɔwɔ minister hɔ. Wakɔ sukuu ɛduru akyire, ɔkura PhD. Nanso n'adesua no a wakɔ sukuu akɔ akɔgye no, ɛnyɛ adesua a ɛfa akyerɛkyerɛ adwuma ho. Professor Kwesi Opoku Amankwaa yɛ obi a yɛatraini no wɔ Wesley College of Education. Wakɔ through the ranks saa akɔnya PhD in Education. Wakyerɛ adeɛ wɔ Primary, JHS, SHS, Tertiary. Ɔyɛ complete round peg in a round hole. Ɔno mpo, yɛse adwuma no, ne ex ministry ne sɛ ne expertise no is no longer needed. Na sɛ nipa a ɔte sei ne expertise is no longer needed deɛ a, obi a ɔyɛ banker ɔno na ne expertise ɛyɛ needed wɔ education. Adɛn nti na yɛnunu yɛn ho na yɛsrɛ yɛn ho? Yɛpɛ sɛ yɛsɛe kuro no ne ɔman no fapem. Ɛnyɛ adeɛ a teacher unions yɛbɛgye atom. Na wɔde saa nipa korɔ no bɛsi hɔ a, yɛreka akyerɛ minister and the government at large sɛ yɛntumi ne ncooperate da. This is the first time a aban a appoint director general koraa fa teacher unions yɛreka ho asɛm. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛha yɛn. Deɛ mede retwa toɔ ne sɛ, kuro no mmara pɔn 1992 constitution ma president ho kwan sɛ ɔbɛyi nipa biara de akɔsi baabi sɛ ɔnkɔyɛ adwuma bi. Ɛyɛ yɛn temanmufoɔ no na yɛde saa sovereign power tumi no ama president sɛ ɔnyɛ saa mma yɛn. Nti sɛ president yɛ appoint wɔ right sɛ ɔbɛyɛ appoint. Yɛn temanmufoɔ no nso yɛso yɛwɔ ho kwan a yɛbɛkyerɛ yɛadwen afa saa appointment no a president ayɛ no. Na deɛ yɛka ne sɛ, sɛ Professor Kwesi Opoku Amankwaa a ɔyɛ educationist, yɛse ne ne expertise no yɛnhia wɔ education mu deɛ a, ndeɛ yɛntumi nhia banker so expertise wɔ education. Abusua wei yɛ ɔpanin Thomas Musa a ɔyɛ twɔtwɔfoɔ panin de ma Ghana National Association of Teachers a yɛtwa ne ti afrɛ ne sɛ NAT ɛna ɔgyina NATfoɔ nyinaa nan mu a ɔde saa nsɛm yi ato dwa. Na ɛno akyire ɛna King Ali Awudu so so ɛyɛ president a ɔda Coalition of Concerned Teachers ano, ɔno nso so gyina coalitionfoɔ no nso so nyinaa nan mu ɛde nsɛm sɛ yi ato dwa. Yɛrehyia abɔ pɔ wɔ saa dwumadie no ho, me ne mo rekasa yi, papa yi na yɛse ɔmfa ne ɔmfa ne eh, ne nneɛma nto hɔ no na ɔnkɔ fie. Na deɛ ɛha yɛn kakra ne sɛ, woahu sɛ dwumadie biara a dwumadie no a ɛwɔ under Article 190 no, sɛ a yɛfrɛ wɔn sɛ public services no, sɛ yɛyi obi ama no aba abɛtena ama aba abɛdi saa adwumakuo no anim a, nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛyɛ a yɛhyɛ no nso. For example, wokɔ medical, wokɔ adɔkotafoɔ hɔnom a, Ansa na wobɛtumi aba abɛyɛ saa Director General no, ɛyɛ sɛ yɛfrɛ biribi variables, ɛyɛ sɛ wɔn a na wokɔ akɔ leadi wɔn no, ɛyɛ sɛ wo ne wɔn nya some identity with that particular profession no, it's a profession, ɛna wokɔ akɔ leadi wɔn. Media sei, sɛ me meba sɛ monto aba ma me sɛ President a, mobɛto aba ama me? You will disqualify me because I am not one of you. In as much as we engage, anaasɛ yɛ yɛdi nkɔmmɔ, yɛdi nsawɔsoɔ ne biribiara, but ɛsiane sɛ mankɔ saa training no nti no, ɛbɛyɛ den sɛ wobɛka akyerɛ me sɛ membɛbɛdi president anaasɛ membɛbɛyɛ sɛ dwumadie bi wɔ hɔnom. Wei na yɛreka sɛ eh, letter no a ɛbaeɛ no kyerɛ sɛ the set of skills anaasɛ eh, eh, experience a professor no wɔ no, wɔn se GES Ɔmo nhia saa experience no bio. Yɛrehyia abɔ pɔ wɔ saa dwumadie no ho, me ne mo rekasa yi. Abusua wei yɛ ɔpanin Ken Ali Audu a ɔyɛ president a ɔda Coalition of Concerned Teachers ano. Nti ɛnɛ atikyafoɔ kuo bɛyɛ mmiɛnsa, National Association of Graduate Teachers a yɛtwa ne ti afrɛ no sɛ NAGRAT, Ghana National Association of Teachers a yɛtwa ne ti afrɛ no sɛ NAT, ɛna Coalition of Concerned Teachers ɛkaa ho ma wɔyɛɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu sɛ wɔn ne Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Education Minister nyɛ adwene sɛ Professor Kwesi Opoku Amankwaa yɛyi no adie kɔfa Dɔkta Eric Nkansah ba no. Wɔn fi sɛ Dɔkta Eric Nkansah no ne nimdeɛ wɔ nwomasua ho no wɔ fam, wɔyɛ accountant a wɔn adekyerɛ no kura no ɔnhyɛ da nni mu. Yɛnkɔ ɔma no so ne yɛne ɔpanin Ernest Akosa nkɔdi nkɔmmɔ. Wɔyɛ kasamafoɔ abadiakyire de ma atenaeɛ a ɛhwɛ ɔman Ghana nwomasua ho nsɛnsɛm so, mekyerɛ Ministry of Education. Ɔpanin Ernest Akosa, wote yɛn nka anwummere yi, yɛma wadwo o, ɛma wakɔ aba. Megye wo so me nua bɛrima. Megye di sɛ mpom yɛ. Nyame adom bɔkɔɔ. Te ne yɛte wo nka akyɛ hu ehu wo soso akyɛ. Oh, nyame paa. Eh, me menda dwummerɛ mɛba mo studio hɔ, live studio na yɛabɛyɛ program. Yo. Eh, na akosa nsɛm a akyerɛkyerɛfoɔ yi eh, ekuo bɛɛ mmiɛnsa ɛkɛn mo education ministry no mo so mu sɛn? Me nua mɛda wo ase ɔkwanya de ama me ɔwɔ afidi kɛseɛ so na Ghanafoɔ mo nso agye berɛ ɛtie mu. Na mɛka sɛ eh, teacher unions no all this one anaasɛ mmerɛ bebrebe no a atwa mu no ɔmo na ɛboa ɛma government policies respect of education ɔmo implement ɛma yɛtumi nya eh, better deliverables anaasɛ outcomes. Nti no ministry no nyɛ adeɛ a ɔbɛtumi asɔ change teacher unions no anaasɛ ɔbɛyɛ adeɛ a ɛbɛ affect eh, education a yɛpɛ sɛ ɛdu mpɛmpɛnso a yɛn nyinaa yɛhwehwɛ no. Na ɛnkyɛɛ biara na yɛtee sɛ Director General, immediate past Director General of Ghana Education Service, Professor Poku Amankwaa, eh, His Excellency aka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔ no nkɔgye n'ahome. Eh, sɛ ahomegyeɛ koraa ɔnkɔkɔgye no, anyɛ sɛ bi a mo ɔnkɔtena fie, na mmom no ɔmmra Kane West na ɔmmra mɛtoa adekyerɛ a na ɔkyerɛ no so. Nti ɛnora ɛna eh, eh, His Excellency from the presidency ɛsa appointed eh, Dr. Eric Nkansa sɛ ɔmmra na ɔmɛ new Director General wa Ghana Education Service. Nti ɛbaeɛ no na yɛn ani sɔ ama obi biara kasa mpa eh, papa yi onim deɛ ɔbɛtumi aboa ama adekyerɛ ne adesua atu mpɔn. Na teacher unions no ɛfa baabi no mɛdi ɔmo ho yɛ akakra because there's nowhere in the constitution sɛ ansa na wabɛ Director General na ɔsɛ wakyerɛ adeɛ da. Yɛne mmerɛ biara wɔ hɔ saa because we've had instances a obi yɛ deputy education minister ɔnkyerɛ adeɛ da, obi bɛyɛ minister ɔnkyerɛ adeɛ da, minister for education ɔnkyerɛ adeɛ da, obi kora kɔyɛ finance minister no ɔnim anything about what accounting but ɔyɛ engineer engineering background ɔba ɔbɛyɛ adwuma kama. Eti no yɛ constitution baabi a specify sɛ ansa na wobɛtumi akɔ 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 head that ministry no wonya saa abɔdi nkrataa no ɛyɛ article 88 attorney general. Eti no teacher unions they have legitimate rights at least wɔbɛtumi express wɔn grievances anaasɛ nneɛma bi a ɛha mu but deɛ ɔsɛ wɔn te aseɛ ne sɛ akyerɛkyerɛfo anaasɛ mpo Ghana education service mpo no ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛkyerɛ adeɛ. Yɛwɔ accountant nso wɔ hɔ, yɛwɔ don teaching staff wɔn nso ɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Nti no sɛ wobɛyɛ director general not necessarily sɛ wokɔkyerɛ adeɛ, ɛyɛ administrative work na woba aba abɛyɛ. Wo ne directors, ebi a director in charge of secondary, director in charge of tertiary, that's a pre-tertiary education. Directors ne bebree naa na ɔno ba ba bɛyɛ adwuma sɛ yɛ aban ne botaeɛ baabi a ɔpɛ sɛ adesua anaasɛ nwomasua nkɔkɔduru mpɛmpɛnsuo bi no ɛbɛduru hɔ. Ɛnti no ɛyɛ nuanom akyerɛkyerɛfoɔ monka wɔn akoma ntom yam. Dr. Nkansa 8 years na ɔkyerɛ adeɛ ɔyɛ yɛ Kumase Technical University no ase nso sua nneɛma bebree firi mu ɛna K UCC nso na ɔkɔɔyɛ ɔkɔɔyɛ wɔyɛ education. So baabi a amanfoɔ de firi ba ne ayi no ɛwɔ sɛ yɛmu tom bo ase. Na na akosa nipa no mpo no mfiti adwuma no ɛna tumi asɛse sɛ first 6 months ana one year no ne mmɔden nso adi nti yɛnyi mfiri hɔ. Yo, na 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 asɛm a saa teacher unions akɛseɛ mmiɛnsa yi sɛ ɔhwɛ a GES hɔnom no a wɔkɔ no yɛte aseɛ o yɛnte aseɛ o NAGRAT, NAT, Coalition of Concerned Teachers wɔn ɛne teacher unions a wɔn so a wɔn ɔdɔm wɔn so pa wɔ hɔnom ɛna wɔn astart a wɔn yɛ saa adeɛ wei ɛde kyerɛ papa no papa yi mo nyɛ sure sɛ adwuma no bɛyɛ den de ama no. Teacher unions no minister for education anaasɛ minister for education uh, by, for, by extension ministry of education no wɔn determine who becomes their leader. Wɔn ankasa na kɔtɔ ɔbɛyi leadership o. Nti no sɛ obi ministry no nso pɛ de obedi anim anaasɛ yɛ pɛ agya yi sɛ obedi Ghana Education Service na we don't expect the minister for education to confer with the teacher unions as mo mo wɔ sompɛ yi mo na mo determine who becomes what do you call it, general manager. Ɛnyɛ mo na mo determine, you employees no, ɛnyɛ mo na mo determine who becomes a general manager. Ɛyɛ board no na ɛbɛ take decision sɛ ebi a yɛ constitute board no yɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ general manager general management no na mo yɛ adwuma no. Eti ne duru mɛ bi a mo ma yɛn nso yɛn yɛ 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 yɛn ka sɛ yɛn yɛn apo yɛn intellectual discourse ne ehu san pɛmpɛmpɛ nso a yɛduru is not necessarily sɛ nipa no akyerɛ adeɛ da. Yɛbu sɛ ɔsɛ Professor Poku Amankwaa immediate past no na wɔkyerɛ adeɛ ana na wɔkyerɛ adeɛ ɔfɛ aso ɔno nso na wɔkɛɛ ne wɔasi ɛna ɔkyerɛ wɔ lecture ansa na yɛpagya no. Ɛnti ne duru baabi a moma argument no ɛnyɛ a bit ɛyi kakra na yɛhu sɛ baabi a mofiri ba no ɛnyina soɔ sɛ ɔmu ka sɛ ɔsɛ nkɔkɔ yi Bank of Ghana kɔyɛ adwuma. It's no starter. Yo. Ne yɛhu sɛ adwuma no a yɛde ama nipa no, wɔwɔ proven track record, wɔwɔ that expertise na obetumi abɛboa na wama ministry no tirimupɔ anaa baabi a ɛpɛ sɛ adekyerɛ ne adesua no ɛkɔkɔduru no aduru hɔ anaa. These are some of the things. Because wa serve as a, a consultant for tertiary institutions ɛwɔ ɛyɛ Ghana ha sei. Look at the number of tertiary institutions that we have. Ɛti saa nipa no ɔne requisite qualification. The acumen of Akosɛ ɛda ase. ama Ghana Education Service atumi atu mpɔn anaa. At least ɛduru baabi a teacher unions no ɔmo nto ɔmo ase kakra. Yo, yɛda ase eh, yɛhwɛ wɔ ne memenda na yɛatoa so wɔ studios. Yɛda ase paa ne wadagye a wanya de ama yɛ anwummere. Why? Mesi meda wase akwanya ade ama me wɔ afidi kɛseɛ so. Yo, abusuafoɔ, Ernest Akosa yɛ paninpa abadiakyire a ɔhwɛ ne amansan di nkɔmmɔ ɛma atenaeɛ ɛhwɛ ɔman Ghana nwomasua ho nsɛnsɛm soɔ, mekyɛ Ministry of Education. Yɛtoa kaseɛbɔ no so, yɛda so ara wɔ afisɛm no mu. Bɛyɛ nnansia ni na ɛbɛtɔɔ dwa sɛ mmabunu bi akɔyɛ amanamudwuma kwan bɔne so wɔ Boase Anglo Goldfoɔ wɔn kɔnsɛhyen bi mu. Wɔn ti ankɔyɛ yie ma asase no ho akɔkasa wɔnom hyɛ amena no mu a nnansia. Nyame ee, Nyame ee, Nyame ee, ɛnnɛ yɛatumi ayi wɔn. Na sɛdeɛ wɔapirapira Ebi bɛka sɛ yɛatwitwa wɔnom nkrantɛ, ebi ase aboro wɔnom atubraman. Ɛma nnipa bi susu sɛ bi a asraafo a ɛkɔyii wɔn no, obi nim deɛ ɛsiiɛ ɛna wɔn kɔboro atuo wɔ hɔ a ɛne wɔn apirapira saa. Aberanteɛ baako a ne pira n'ani anyan, Emmanuel Kutin, ne maame ne Madam Ruby Bremfo. Yɛpɛ sɛ yɛkɔ ahoma no so ne yɛne yɛn maame no kɔdi nkɔmmɔ busa no sɛ ɛdeɛn na ɛsiiɛ saa bere ne ba no ne ho te sɛn. Asante Yeboah gyina ahoma no so wɔ awosow sɛ yɛbɛnya yɛn maame Ruby Bremfo na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ afa Emmanuel Kuti ho sɛ ɛhe na n'apɔwmuden no akɔ akɔduro. Yɛnya no a, yɛbɛtoa so. Abusua yɛgu so so mpa ne ntetere pɔntɔ no FM anwummerɛ nonsia kaseɛ ɛna waso gu so a wotie yɛn no. Yɛka mo sɛ wotie firi Sompa 93 pɔntɔ no FM soɔ no wowɔ Sunyan ɛne ne mpɔtam ne ne nkwadoa Bono East no mu Ahafo mantam no mu ne Bono Region no mu. Sɛ wote yɛn nka a, ha yɛ Sompa 98.9 FM. Sompa 98.9 FM so ɛna abusua motie yei. W'adwenkyɛ no nsusuɛ fa bɛdom yɛn wɔ abere a woka yɛn ho wɔ yɛn social media platforms ahodoɔ no nyinaa so. Wokɔ Facebook a, ɛyɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, ɛna wokɔ YouTube a, ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. W'adwenkyɛ no nsusuɛ wode beabea hɔnom a yɛgu so a yɛbɛ kaseɛ no ma moɔ no. Yɛbɛkenkan de ama mo. Yɛntoa so wɔ bere a yɛretwɛn sɛ yɛne Eno bedi nkɔmmɔ na yɛabusa sɛ galamseyfo a wɔkɔka amena mu wɔ ɔbo ase, ne ba ka ho, yɛse no ayɛ mmerɛ na watɔ baha na yɛde no akɔto ayaresabea a wɔntumi nkasa yɛ. Yɛbusa Eno a ɔwɔ akwadaa no sɛ akwadaa no n'anwummere yi ne ho te sɛn? Nhoma no nya ntotoo mu no anaa atotɔ mu? Yoo, ɔhene. Yɛsi atotom kɔ ne kɔdi wo nkɔmmɔ no berɛ why? Yoo, menkɔ na me ne me maame Ruby nkɔtwe nkɔmmɔ ɛmfa Emmanuel Kutin sɛ ne ho te sɛn ne maame aba nwoma no so. Madam Ruby, madwo ɛ? Yɛɛ no. Mepakyɛw na ho te sɛn? Mpakyɛw Nyame adom o, me ho yɛ paa. Asɛm yi, sɛn na ɛbaeɛ na woteeɛ no na wosɔ mu sɛn sɛ wo ba Emmanuel Kutin, wɔno nso ka wɔnom ɛkɔka amena mu no ho no? Mepakyɛw, ɔno deɛ ɔnka wɔn a wɔkɔtɔ amena mu no bi, ɔka wɔn a wɔbɔɔ no tuo no ho bi. Na ɛyɛɛ dɛn ankasa? Hello. Hello, mepakyɛw, ɛyɛɛ dɛn na yɛbɔɔ no tuo no? Wadaworoma. Mepakyɛw, me deɛ me menni hɔ bi. Aa mesɔre anɔpa a mekɔ akyima. Nti menam akyima mu ara na yɛfrɛ me sɛ yɛabɔ me ba no tuo wɔ ɛma yɛde no abɛto AGC. Nti ɛma me nso me de me nneɛma no bɛsii hɔ kɔɔ. Mekɔɛ nso na yɛsɛn me kɔ. Yɛsɛ asogyafoɔ no ara na ɛsan de no baeɛ. Wɔn de no baeɛ nso wɔn ansi hɔ biem. Na Me deɛ me deɛ menim ara no no. Na kyerɛ sɛ wɔn se wɔn a wɔankɔ amena no mu bi na afei ada yi na yɛbɔ ne tuo adaworoma. Ah, mepatɔ sɛ ɛbaa saa na wɔn a wɔka amena no wohwɛ adabrɛ boys bi bi nso kɔguu ɛsoro hɔ nti wohwɛ a na ɔka ho ɔka ho bi ɔka wɔn a wɔkɔguu soro hɔ no bi. Mepatɔ o yima wɔ wɔn fie sɛn. Mepatɔ wɔ 27 years. Na sɛn na akɔsie mode no kɔɔ hospital no yɛse sɛn? Mepatɔ ɔmo hwɛɛ no wie no maa no ade kyeɛ na ɔmo yɛ sɛ yɛmfa no mmra fie nti seesei adeɛ mede no aba fie. Ɛnaa na etuo kaeɛ no ɛneɛ sɛ wampira kɛse. Mepatɔ se. Wampira kɛse na ɔmo se fa no bra fie anaa anaa ne pira no so. Mepakyɛw ne nan nti ɔmo dresse hwɛɛ no yɛ biribiara de siesie ne ti ɔmo wie nti ɔmo wie no na ade ne na ɔmo sɛ memfa no mmerɛ fie na mede no bae. Eti sɛn na n'apɔm no esi teɛ? Mepakyɛw sisi adeɛ ɛyɛ deɛ kyɛn na ɔbɛsan akɔhu hospital ɔbɛsan akɔhu doctor nti nyame yɛ adom a ɛkyina ɔbɛsan akɔ. Nea asie yi madam Ruby mo de bɛfa mmara kwan so anaa? Papa me de maame mmara kwan biara ni hɔ a mede bɛfa so. Deɛ me gyaa me nsɛm nyinaa ma nyame. Mm, na kyerɛ sɛ ɔnkye so bi nso mpɔnkye ansa no nso ka ho gyaa menka no. Na yima no wabusa n'ano asɛm sɛ yɛ dɛn na wɔn bɔɔ ne tuo. Mebatɔ me deɛ ɛbaa saa no deɛ sisi a no deɛ menya menya ne ne nkasae. Sisi a na ɛyɛɛ no deɛ me ne no nkasae. Nti ebia sisi a ne ho asisi ne ho so kakra na matumi abusa no sɛ ɛhɔ ɔkɔyɛɛ dɛn wɔ hɔ nti etuo no bi kɛkaa no. Ne nan nko ara na etuo no kaa no? Mepakyɛ wɔn dɔɔso. Baako nso yɛ me bra ba, ɔno deɛ wɔn de no akɔ fie bio. Ah, na ɛsɛ family. Mepakyɛ o, ne nan no nko ara na etuo no kaa no? Mepakyɛ ae. Wɔn dɔɔso mmom. Wɔn nam mmiɛnsa. Mm, mo ɔmo adehyeɛ wɔ mu no. Na me me deɛ deɛ yɛ mmienu, me bra ba baako, ɛna me me nso me deɛ no. Na me bra ba no deɛ wakɔ PhD, ɔno ɛka na ayɛ ase. Ei, ɛneɛ family no nyame nsɔ mo mu ɛ. Madam. Nyame na papa maame. Na adɛn na eh, asogyafoɔ no nso ntumi mmɛkyerɛ mu sɛ ebi ayima, wɔyɛ wei wɔyɛ wei nti na ebi etuo kaa no. Yɛankɔto wɔn koraa wɔ police station ɛyi hospital hɔ. Yɛde wɔn wɔn de wɔn kɔ guu hɔ wie no na wɔn san kɔ nti me sɛ maame wɔn frɛ me na me me kɔɔ hɔ no deɛ mepa atwa wɔn ankɔto police ni mankɔto sogyani bi wɔ ɛno ano wɔn a wɔn wɔ hɔ no ɛne nurses no na se apolisifoɔ ne sogyafoɔ na ɛde wɔn baeɛ nti mepa atwa me deɛ mankɔto obiara hɔ ɛna wɔn nso wɔn ansi hɔ biem. Madam Ruby mepa atwa Emmanuel ɔyɛ deɛ adwuma. Mepakyɛw, sisi a de wɔnyɛ adwuma biara. Ah. Mepakyɛw, ɔno na ne mfoni yɛ wei a watwa n'apampam rasta yi. Mepakyɛw, daabi. Ɔno no yɛ baako nso ka ɔno nso ne deɛ no nso deɛ ne nan ara tete. Wɔn nam mmiɛnsa. Ah. Baako mmienu na ɛka wɔn nan, ɛna baako nso kaa n'ayɛ ase. Nti baako no a ɔyɛ rasta ne deɛ, ɔno deɛ ɛnyɛ me deɛ ne ɔno. Yo, madam, yɛde wo bɛsi awae. Biribi foforɔ bi a ɛbɛba wo nkyɛn. Nyame nsa Emmanuel nso yale. Yɛ maame Madam Ruby Brefo Emmanuel Kutin wɔka mmabunu a wɔn kɔɔ baabi a asase kasa nkurɔfoɔ atututoɔ kɔɔ so a etuo kaa ne nan no ho. Abusua yɛntoa so ne yɛmfa mu nkɔ NDC amanyɔkuo no atenaeɛ mu ama no tua sɛ NDC amanyɔkuo no lazy wɔ mu butu amiam na ɔdomfoɔ yɛ adom a memene da ɛkɔsi Kwasiada ɔma to aba ɛyɛ awura no ma ɛbɛtuatua amanyɔkuo no ano ɛwɔ mpɛsua mpɛsua ahodoɔ so sɛ ɛbɛyɛ na amanyɔkuo no bɛfa no yɛ apee sene na adegedɔn papa bi afira Ɛyi akyea kɔ nkunimdie mu 2024 elections yi a Ghanafoɔ yɛboaboa yɛn ho na yɛaka yɛn nsa kɔ no sɛ no nom nsia akɔ akɔtoɔ no. Na titire ne ɔda NDC amanyɔkuo ano wɔ Nkrapompene mantam mu ɛyɛ Yɛwura Ade Koka na ɔsrɛ tu ahene ne yɛsi ahenefoɔ no sɛ Memenda ne ne Kwasiada so abatoɔ no a wɔrekɔ akɔto no hwɛ na sika nkwa nkɔdi wɔn anim o, wɔn nyi nipa papa mfa ma party no a wɔbɛsom party no yie ama wɔn adi nkonim. Ti yɛ branches na constituencies a abotar a wɔanya a yɛde yɛɛ branch elections yi. Na meda constituency and regional executive nyinaa sɛ in the last elections no wɔn na yɛn nyinaa yɛyɛ adwuma na Greater Accra yɛnyaa 20 seats wɔ parliament. a yɛwini presidential seat. Edwuma no a yɛyɛɛ no, regional executives, constituency executives, na branch executives na wɔn maa yɛnyaa saa feat. Na yɛrekɔ yɛn anim akɔyɛ constituency election. Yɛsrɛ sɛ elections a yɛrekɔ yi, yɛde ɔdɔ na yɛde nuadɔ na ahobrɛase na yɛbɛkɔto aba no a yɛwie a, bɛhu sɛ NDC yɛyi nkurɔfoɔ a wɔyɛ competent a Wɔbɛtumi agyina hɔ na yɛ yɛ prosecute 2024 elections. Wɔyɛ sure sɛ aba no a wɔkɔto no, wɔbɛhwɛ sɛ nipa korɔ no a ɔde ne ho aba sɛ yɛnto aba ma no, ɔyɛ obi a ɔbɛtumi ayɛ adwuma no. Mma wɔmmfa wɔn ani nkɔto sikasɛm mu. Mma wɔmmfa wɔn ani nkɔto sikasɛm mu a wɔbɛ akɔtɔ aba ama nkorɔfoɔ a yɛbɛwie no ɛnni saa nkorɔfoɔ no wɔn nni saa competence no a ɛbɛha yɛn. Nti me gyina President Mahama, me gyina National Chairman, me gyina General Secretary anim. Da obiara ase sɛ ɔmo ama NDC seesei a no asɛm biara nni yɛn ho. Secondly, election a yɛkɔ yɛkɔ yi no yɛbɛyɛ wɔ 33 constituencies, Amasaman ɔmo na ɔmo nka ho. 33 yɛbɛyɛ 24 Memenda. Nna nkae no yɛayɛ no Kwesida. Yɛayɛ yɛne electoral commissioner atena hɔ edidi ahwɛ the process a yɛbɛ use. Yɛne police akasa nti. Abusua kyekyereni de ma NDC amanyɔkuo wɔ Nkrapompene mantam mu, Chairman Adeko Kane yɛte ne nka. Na ɛno akyire wɔkasae de faa bambɔ, security, nhyehyɛeɛ a wɔayɛ wɔ wɔn abatoɔ no mu wɔ Nkran nyinaa. Kɔ a yɛkɔto no, yɛmpɛ sɛ obiara ɔkɔ akɔfa private security, ebi te sɛ invisible forces, vipers, saa nneɛma no, we are not entertaining it. The Ghana police have been authorized to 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 take care of security. So we expect that nobody should bring foreign people who are not security from the Ghana police to the equation. But I hope is I hope sɛ aba na ɛbɛto no ɛbɛto wɔ asomdwoe mu. Police no ɔmo ɔmo nim the rules of voting. Wonyɛ police ni a you are not supposed to be around. The police will have to deal with you if you are causing trouble at the polling station. Abusua wɔyɛ titenani ma NDC amanyɔkuo no wɔ Nkrapumpuni mantam mu, Chairman Adekoka na yɛtee ne nka no. Yɛfiri Adekoka deɛ no mu a ne yɛkɔ Soame ha yi a, ɛne DC mmabunu bi akɔto ahyɛ wɔn kɔnsuansi ɔfese so asɛ nneɛma ne agyapadeɛ bebree. Mmabunu kyerɛ mu sɛ Kwasi Adankwa wɔnom kɔto aba abɔn a ɛno ne yɛhwɛ mu ato aba no. Panifoɔ boa pa yi nnipa bebree din afiri mu a wɔn te ase a ɛnyɛ yie. Wɔn ne Sompa twetwe nkɔmmɔ. Nyankopɔn yɛ adom a Memenda yɛkɔto aba. So wahu, yɛkɔto aba yɛ mpanyinfoɔ a wɔn bɛdi constituency no anim wɔ Soame constituency ha. But ɛnɛ yɛ Thursday, Saturday na ɛkɔ delegate list a ɛwɔ sɛ ɛba ma amanfoɔ ɛkɔto aba no, delegates na ɛwɔ sɛ wɔkɔto aba no, yɛyiyi delegates no dodoɔ no ara din afiri mu. In the history of Soame yɛwɔ some electoral areas anaasɛ polling stations a sɛ yɛto aba a wɔn na pull vote ma NDC ankasa. Nanso Saa polling stations no ara ankasa nso na yɛyiyi nipa dodoɔ no ara din afiri mu. Polling station bi te sɛ Papa Sofo. Ɛyɛ three ɛyi polling stations. Wɔn wɔ ABC. Yɛyi A, B, C ne nyinaa delegates ne nyinaa afiri mu. Embassy Hotel the same thing. Delegate ɛsa ɛno nso yɛ polling stations mmiɛnsa saa. Ɛno nso yɛyi dele ɛɛ delegates no. Delegate list no ɛbaeɛ no polling station polling station executive anaasɛ branch executive bie ne hɔ a ne din wɔ mu. Nti ɛho abufuo. Ɛna ɛmaa wɔn a ɛyi wɔn din firi mu no bɛyɛ saa adeɛ wei. So ɔho, yɛpɛ sɛ yɛto aba na yɛyi panyin a ɔbɛdi party no anim because yɛhia mpuntuo wɔ Soame NDC mu. Yɛmpɛ sɛ time biara obi bɛtena baabi na wadi tietia ama yɛ. We have the right to vote, we have the right to choose the leader to lead the party in this constituency. Nti no sɛ obi de n'adifuru pɛ kɔtena baabi na ɔbɛpushi nkurɔfoɔ agenda a, yɛmpene ma no nkɔ so wɔ Soame hanom this time around. Nkrataa a ɛwɔ dan mu nyinaa da mmabunu yi ato agu. Hey, Francis Dodrovi foto yɛ ɛne yɛ wura John Mahama deɛ sɛ ɔmmabunu yi ate mu mmienu sei wa nkonnwa paapa nhwehwɛ wɔɔl wɔwɔ hɔ yɛ him agu fam na kyɛ sɛ yɛ wura de Nyankopɔn ɛnyɛ asɛm ketewa o yɛsrɛ mpanimfoɔ deɛ mmabunu no ka no monhwɛ na monsiesie ma mo mmoa pa nkɔyi obi di mfirim Na abatoɔ a mo da biara yɛ to a Ghanafoɔ mpanimfoɔ mo pɛ saa. Na sɛsɛ kukuru yɛ dodovi foto ni ate mu mmienu a ɛde ayɛ curtains a ɛsɛ dan no mu no. Boa ma wahu foto no. No ɔmo sɛ sɛ ɔmo sɛ ɔmo abɔ no. Abɔ no. Ɛna deɛ. Ɔmo mpɛ sɛ ɔmo de bɛba na ɔmo bɔ apa ɛyi binom din afiri mu nti ɔmo de atɛ. Ɔmo mpɛ sɛ ɔmo de ah Dodovi ne His Excellency John Dramani Mahama foto a yɛate mu adan ne curtains a ɛsɛ hɔ no. Hwɛ nkonnwa ne nneɛma a wɔn asɛe no. Ba saa deɛ wɔ atwam ɛsɛ wɔn gyae. Wɔ paa na wɔn atumi abu no. Wɔn abu no saa no. Na sɛ dan no sɛ dan no yɛ store a party no kɔ han yɛ na wo wakɔ wakɔ esi a efiewura no wɔbɛgye mo do o. So ɛna wɔbɛtu wɔn koraa. Efiewura no bɛgye mo bɛgye mo do o. Abotrɛ abotrɛ wei deɛ ɛnɛ ɛnɛ yawoɔ kyini fie adekyeɛ memenda kwasiada. Wɔn mo deɛ no wɔbɛto no dabɛn kwasiada anase Sunday. Oh sɛ deɛ bi wom. Kuku ahu dodo yi fo picture na yɛate mu mmienu na anwummerɛ wɔ ne di. Ne darling. Ne darling ate mmienu adan ne curtains. Hwɛ hwɛ na sɛ. Na na Francis Dodovi kura no ɔconteste Ashanti regional. Organize youth organizer. Youth organizer meboa. Mɔtoma no. Ɔbɛboa adwuma paa Francis. Ofiri Suame ɛkɔ Ashanti Regional Youth Organizer. Dodovi ne ho ɔha. Ɔbɛyɛ adwuma ne ho ɔha paa. Francis yɛ good. Francis asom party ne paa. Sɛkɛdompe nso wɔn mfa ne nkɔ. Saa ho. National chairman. National chairman Sɛkɛdompe. So our experience. Esi ana wututum yi wututum saa abotrɛ ɛna izuba so so wɔn mfa no nkɔ secretary. National woman organizer no na Hajia Zainab ɛyɛ mi ya sɛ wansan ma because Saa maame no nso na ɔbɔ adwuma paa. Ɔhene ma menkɔdi nkɔmmɔ ma nhyia mmara. Di nkɔmmɔ. Eh, Kwasi Pɔn, mema wadwo o. Megye so mmra, me nua. Ne mpom yɛ deɛ. Ɛyɛ n'adom, na mo nso ɛ. Awurade adom. Abusuafoɔ, Manhyia Ahemfie na yɛrekorɔ no. Na Manhyia Ahemfie a yɛrekɔ no, ɛnnɛ Asanteman Traditional Council tena ase. Ne nyinaa, ɛyɛ ɔfe so akonnwa no a apɛdeapɛdeɛ aba ho no. Eh, Nana Awiafie akɛntɛn mɔmɔ no tua sɛ Nana afira ntoma ne tintin mu. Yɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so no, mpanimfoɔ yɛ nhyehyɛeɛ na wɔde nipa foforɔ si akonnwa so. Na ɛno mu ɛna yɛtetee sɛ Dɔkta Kofi Kodua Sarpong, yɛ a dodoɔ no ara sanemane sɛ Dɔkta KK Sarpong, kɔ akonnwa no ho ma ɛho wantwiwantwi bae ma yɛwura tena asɛm no so te kɔmitii sɛ wɔnhwɛ mfiifii mu. Ɛnnɛ yɛate sɛ Asanteman Traditional Council tena aseɛ no, Otumfoɔ abɔ KK Sarpong adesrɛ no ato nkyɛn sɛ ɔyɛ dehyeɛ deɛ but akonya no ɔdi bi a ɛnyɛ yie. Kwasi Pɔn na ɔwɔ asetena no ase. Ɔyɛ nsɛmtwerɛni, yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ. Kwasi, eh, mesan mo akɔ aba bio. Enya meda ase na mekyia atiefoɔ a ɛtie Sumpa 93.1 nyinaa kɔ aba. Na me nua ne nyinaa ɛne sɛ mprɛnsa ni ɛna Asanteman Council atena so ɛma ɔfe so ahensɛm abɛpie ɛyɛ deɛ ɔte Krawi ne Brɛwe nwoma soɔ, Otumfoɔ Seth Nyame Kɛse, na ɛnnɛ na ɔde ne nyinaa ba awieɛ. Ba a ɛba awieɛ no nyinaa ne sɛ, ɛnnɛ ɛyɛ dwato a kane yɛ GPC kwankyerɛfoɔ panyini ɛna afei nso kane Kumase Asante Kɔtɔkɔ bɔɔlbɔ kuo no nso titena ni ɛyɛ Ɔbenfo KK Sarpong, Dɔkta. Ɔno n'asɛm a na ne dwato a ɔde ɛbɛto Daniel Asantema Awura no no, Asantema Awura gyina ne tumi soɔ twa saa dwatoa no mu. Deɛ ɛnam so ma wɔtwa dwatoa no nyinaa mu sɛ ɛyɛ Dɔkta KK Sarpong sɛbi ɔforo ɔfe so akonnwa no seesei a ɛnyɛ yie ne sɛ nananom anom abosom agu n'abusua a ɛnam soɔ ɔyɛ aseɛ adeɛ na ɔde bɛ ne dwaatoa de pie yɛ manhyia anaa ɔfe so akonnwa no ho no no, deɛ abosomhunu a wɔanom agu soɔ no nyinaa ne sɛ, sɛbi ne nananom bi na ɔhene a na ɔte ɔfe soɔ kaa saa ntam yi nom abosom guu no soɔ, na ɔfiri saa adeɛ no ase bi. Ne sɛ nti sɛ kɔba no saa a, Santeman wura nko ara na ɔwɔ ho kwan sɛ ɔbɛtumi adane saa ɛnome yi. Nanso Na amanneɛ biara nkɔɔ so saa maa ɔnnanee saa abosom a yɛanom de agu abusua no soɔ no. Ne saa nti, ɔba akonnwa no ho a, ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ ɔno nko ara, ɛyɛ n'abusuapanyin a yɛfrɛ no Ɔpanyini Atta Kwabena a ɔdii Owura Keke Sarpong anim baeɛ no, ɔno nso, n'ase ne saa abusua koro yi ara. Ne saa nti, ɔno nso koraa frɛ ne ho abusuapanyin a, ɛnyɛ yie, ɔntumi mma ne ho ma no nyɛ yie. Ɔnam so too nsa frɛɛ ɔfe so ahemfie a wɔwɔ saa akonnwa no ho nyinaa ma wɔbae, na wɔn deɛ wɔwieeɛ no no, ɔkyeree wɔn dedua ka kyerɛɛ wɔn sɛ wɔanya amanneɛ a obiara ɔde amanneɛ dwan ato ne tiri soɔ ne sika pa nso taa soɔ. Ne nyinaa akyiri no, ɔfe so hemmaa deɛ, Otumfoɔ de ne ho akyɛ no, na mmom saa agyaatoa no deɛ, ɛne Otumfoɔ atwam sɛ mu biara nni hɔ ɔbɛsɔ mu. Ne saa nti no, nnipa nnan a anka wɔde wɔn gyaatoa kɔɛ sɛ wɔbɛtumi adi saa akonnwa no no, adeɛ a ɛtumi yɛ yie a Otumfoɔ ahyɛ ɔfene so hemaa sɛ ɔnkɔ na ɔnsan mmra bio, me nua. Mm, na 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 kwasi ei ɛɛ ɛ wosɛ ne mprɛnsa soɔ ɛna Asanteman Traditional Council ne yɛ wura. Kwasi Kwasi woteme nka? Kwasi Kwasi Hello, Kwasi woteme nka seesei? Kwasi Pɔn. Abusua yɛhwɛ sɛ yɛn nua Kwasi Pɔn ɛna Asanteman Traditional Council asetena a wɔn kɔɔyɛ ɛwɔ Manhyia Ahemfie yɛ a KK Sapɔn na desrɛ a wɔde kɔto yɛwura anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔdi ɔfe so akonya no a ɛnɛ Otumfoɔ abɔ ato agu sɛ ɔdi akonya no a ɛnyɛ yie no na nka Kwasi Pɔn kyerɛkyerɛ mu na ne yɛbusa no asɛm kakra sɛ yɛse yɛanom nsa agu ne n'abusua na nka wakyerɛkyerɛ mu kakra amammerɛ mu sɛn na ɛsi teɛ ne asekyerɛ ne adeade aba yɛn nteteɛ ɛkyerɛ sɛ ne nana bi ne nana bi di akonya ne pɛn na biribi si ɛma nteteɛ ne sɛ ɛyɛ kyerɛ sɛ mpanimfoɔ ntam kɛseɛ bi ɛda n'abusua no so ɛnam anamontuo bi a ne nananom binom tuiɛ. Na saa ntam kɛseɛ no a ɛda ɛyɛ n'abusua no soɔ no, wɔn mmɛyi mfa mfiri hɔ nom. Wɔyɛ dehyeɛ a ɔkɔ akonya no ho a ɛyɛ yie. Nanso saa adeɛ no a ɛda ɔne n'abusua no soɔ nti no, wɔdi akonya no a ɛnyɛ yie na ɛmaa ɛnnɛ asetena a ɛtɔ so mmiɛnsa, ɔfe so akonya a KK Sarpong kɔɔ ho no, Yɛwura Awuruli, mɛka no saa, sɛ wɔsɔ KK Sarpong n'adesrɛ no mu a, ɛnyɛ yie. Nti Nana afei nso, hemaa a wɔde KK Sarpong kɔkyerɛeɛ no, wɔn nso wɔnkɔ nsa mmra bio. Na nka yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya yɛn nua Kwasi Pɔn, na nka yɛne no awie koraa. Nanso amaneɛ a yɛn nsa aka afiri Manhyia Ahemfie ɛno no. Yes! Aha! Aha! Nti na kyɛ sɛ ɛyɛ maame akua dɔnkɔ ɔsi ɛnyɛ no nyɛ no no nyɛ no no wo nana kɔte abɛtaa w'ataadeɛ mu nkorɛ Yee, nananom abɛsen kɔn so ne binom wɔ swag yi trapɛ kɔdo ne nyɛ ɛdɛ yɛ a wososo no wakɔ akɔyɛ ne de hyeɛ deɛ kakra bɛka ho ɛka ho sɛ wɔ mu wowɔ line no ɛno yɛ lineage Brad lineage. Ah, mogya no wɔ mu no deɛ. Ah, tia kɔlɛs. Ti saa. Ɛnam mogya mu. Saa saa adeɛ na ɛda hɔ nom no sɛ ɛnyɛ mpaebɔ ne nkonnwa bi na ebe breki breki ne adeɛ adeɛ a. Oo ɛdɛ yɛ abere mpaebɔ mpaebɔ tumi yi. Wɔ hene mpaebɔ. Nɛsɛ nkɔ ɔmo yɛ ho adwuma ɔyɛ crusade. Yes yes. Kɔ reverend obi wɔn mu breki. Mpaeɛ. Na ɔpɛ sɛ ɔmo nso yɛ nneɛma keka bɔ mu. Na trama saa de. Sa nka amammerɛ ne amanneɛ kwan so nsa guo ne apayɛ ne nka yi saa adeɛ no nyinaa firi hɔ ansa na sɛ mpo koraa no sɛ wotie mu a yɛsɛ dwa bɔ koraa no sɛ biribi saa wɔ hɔ nom ani kwan sɛ wobɛbie so hu wɔn sɛ nnɛ no yɛ ana yɛto nneɛma nyinaa gu ba nananom so deɛ ɔduru hɔ ɔmo de bɛyɛ adwuma hwɛ Yɛtoa so, yɛkɔ Asifo Su Municipal Area Manager de ma Timber Industry Development Division yɛ ɛno hyɛ Forestry Commission no aseɛ, Owura Raymond Mbea ɛna ɛde afutuo akɔ kap ama kapentafoɔ, mekyerɛ dua adwomfoɔ, sɛ woyɛ obi a wopɛ adua, wabia so may, bɔ mmɔden ada so wɔn fɛ kuo no wobɛ register, ne ɔno na ɛka, wɔse saa na mmara no seɛ. Wɔyɛ workshop Asɛmtiri a na wɔkasa ho sɛ Safety and Health Compliance at Workshop. Wɔwie no ɔde afotuo ma cars akɛseɛ a ɛsoa nnua ɛfiri sawmills ahodoɔ de kɔ kurom no sɛ yɛ a wɔnyɛ wɔn kɔba yie. Bebree wɔn kɔba nyɛ yɛ yɛ na te firi na ɛbaa so. Mbra mu no anaasɛ Forestry Commission mbra mu no, obi biara a ɔbɛ set up any timber processing mill biara no, or whether you are processing raw timber or you are doing carpentry shop or whatever, so far as you are dealing with wood, you have to register with with the forestry commission this matter TID the shop ketewa bi koraa you come and then register even we register carvers artisanal millers canoe producers sɛ so you show us your source of raw material ɛne adeɛ so if you don't show us all these things and then you go ahead and then you, you begin to process it it means that Wobɛtumi akɔwie nnua wɔ baabi a na wotumi de ayɛ w'adwuma which is illegal. Wo wokɔtɔ nnua, nnua no a wokɔtɔ no ɛsɛ sɛ wotɔ fi sawmill. Ntɛni ɛsɛ sɛ wotɔ fi sawmill. Mpo sɛ wo woamfa mfi sawmill na sɛ bush cut koraa na woyɛ yi koraa ebia na yɛn nuanom FSD foɔ ne yɛn ankasa wɔn a yɛtumi kyi nnua. Yɛwɔ limit a obiara tumi load car load. Road safety yi no enye sɛ wɔn load ma no bo ne tenten ɛboro 4.5 meters. Nti wohwɛ yɛn check point no koraa a, yɛwɔ dua wɔ hɔ koraa a yɛsusu a 4.5 enye sɛ ɛboro so. Nti yɛde to ho na sɛ ɛboro so deɛ a, yɛbɛ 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 seize ma wɔyi dua no afi mu ansa. But most of the time no, ɛnyɛ ade a ɛboro so. Na wohu sɛ seesei ara no, wɔreyɛ kwan no foforɔ. Kwan. Owura. Owura Raymond Mbia wɔwieeɛ pɛ na Head of Research ma saa adwumakuo yi a Owura Samuel Mawuli nso de afutuo de ma yɛ maame ne yɛ papa nom a wɔn pɛ nnua so mmee wɔ Piretɛse sɛ wɔn mma wɔn bammɔ ho hia wɔn ne titiriw ne wɔn akoma sane sɛ sawdust no a wɔn hia no sɛ nyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ. Woyɛ sawmill a, woyɛ adwuma a, ɛsɛ workers a wɔyɛ wɔyɛ adwuma nyinaa make sure sɛ wobɛ provide PPEs ama wɔn sɛdeɛ wɔn nkɔfa yareɛ, wɔn nnya yareɛ biara. Mmerɛ bebree no, nsuansuane yɛnhu no sesei, ebi a gye sɛ ebi a ten years, nti ɛhia sɛ ɛsɛ yɛbɔ wɔn ho ban no. Na ɛyɛ mmara, ɛyɛ wɔn human rights sɛ obi a ɔyɛ adwuma wɔ sawmill hɔ biara no tumi bɔ ne ho ban. Nti yɛka kyerɛ sawmillers nyinaa sɛ obi yɛ adwuma wɔ factory a, make sure sɛ wobɛ provide PPEs ama no. Yɛka wɔn nso casual workers no, na nka casual workers no pɛ office. Kɔwura bebree ɔmo nyɛ adwuma ɔmo nfa ɔmo nfa nhyɛ wo car na ɔmo ma excuse sɛ workers yɛ casual workers ada workers nso aso ɛden but yɛka sɛ sɛ opira a wonni ka sɛ ɛne ɔno ara negligence force to pay compensation because of that you make sure sɛ ɛsɛ ɔbɛhyɛ. Wei yɛ Owura Samuel Mawuli. Ɔdomfoɔ yɛ adom a ɛnɛ ne kyena yɛma no ɔmo twerɛ BEC exams no ɔmo de nsɔhwɛ no ɛkɔ awie yɛ a ne saa na yɛ nua Kwabena ɛyɛ Gyesi Ɛna asɛm yi ɛneɛ BEC exams yi ɛfiri n'ano dwada nkwadaa no hyɛ aseɛ ɛbɛsi nnɛ ne kyerɛ yi a wɔde rekɔ awieɛ ɔde n'ani kɔtwa wi sɛ no ne te Asante mu ɛde akyire a ɛwɔ Asante mantam ase na n'aporɔbɔ mu no wɔgye ɔne invigilators no binom de di nkɔmmɔ a ɛne head teachers no binom de di nkɔmmɔ ɛna wɔtu nkwadaa no fo sɛ exams no deɛ wɔde rekɔ awieɛ deɛ na wɔkɔ fie yi wɔn su ne wɔn ban wɔn nhwɛ ne yie. Ɔpanin Elvis Emmanuel Baa ɛyɛ headmaster ɛwɔ Rehat Academy ɛna Madam Gladys Fosu nso so ɛyɛ ɛwɔ Old Tafo Methodist Model Junior High School. Ɛɛ wɔne wɔn di nkɔmɔ na wɔn afutuo a wɔde ma nkwadaa ne kakra nie. Wɔn kɔ wiase no wɔn nya nwiei afei na wɔn atwerɛ wɔn exams no awie na Nyame boa na results ba a wɔn atoa so wɔ ntoasoɔ sukuu wɔ secondary school wɔn nkɔ boa wɔn awofo wɔn nyɛ nkwadaa pa wɔn kɔ no nso wɔn nka sɛ yɛawie nti wɔn nsua adeɛ. Wɔnkɔtoa so nsua adeɛ na wɔnyere wɔn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Nyame pɛ a wɔn nso secondary school no ba a wɔbɛnya sukuu a wɔfaeɛ na obiara akɔ na awofoɔ nso ho atɔ wɔn. Enti meka sɛ wei nyinaa sɛ ɔman nyinaa no nkwadaa a ɛwɔ mu nyinaa no monyere mo ho na monsua adeɛ na daakye no mo nso moabɛyɛ nkwadaa pa abɛhyɛ yɛn nso yɛn anan. Mmɔfra no akɔmpɔte wɔn ho pa ara, biribi bɔne biara ansi. Ɛnnɛ yɛbɛtwerɛ Ghanaian language as their last paper cause wɔntwerɛ French. Nti Nyame adom, biribiara bɔne biara nsii, yɛne mmɔfra no akasa, nti menim sɛ yɛnwie no na biribiara yɛ asomdwoe. Abusua nti wɔyɛ invigilators no bi a wɔhwɛ nkwadaa no so ama wɔn atwerɛtwerɛ exams no ne ɛne wɔn kɔkɔdi nkɔmmɔ a wɔtu nkwadaa no fo no. Ɔpanin Elvis Emmanuel Baa ne Madam Gladys Fosu a na ɔwɔ Old Tafo Methodist Model Junior High School Center hɔ na wɔtu nkwadaa no foɔ no. Na nkwadaa no a wɔtwerɛtwerɛ exams no Yɛn nua Kwabena Gyasi ne binom dii nkɔmmɔ, na wɔn nso so wɔn deɛ wɔka kyerɛɛ yɛn nie. Ɛnnɛ a yɛatwerɛ yɛn last paper awie no, mewɔ afutuo kakra a mepɛ sɛ mede ma me nuanom. Ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ adwene sɛ yɛbɛbu adeɛ, na yɛkɔ su yɛ sɛ yɛn results no ba na yɛkɔ secondary school a, yɛayɛ yɛn ho asua adeɛ, na aberɛ biara yɛayɛ nkunimdifoɔ. I'm having a simple advice for my fellow girls. As we've completed, I hope you do not engage yourself in any bad activities. And also, as you're staying home, you should find yourself a lucrative job to do. And also, pray that you come out with flying colors, which will help you to get a good school. Thank you. Abusua nti wei ɛyɛ yɛn mma ne yɛn nananom ne yɛn nuanom nkumaa no binom a wɔkɔtwerɛtwerɛ BEC exams no na yɛne wɔn ɛdi nkɔmmɔ. Yɛn nua Kwabena Gyesi Adama ɛna ɔde n'ani adi exams no akyi a ɛna ɔne binom di nkɔmmɔ a wɔkyerɛkyerɛ sɛ wɔtu wɔn nuanom fo. Wɔn wɔatu wɔn fo deda nti wɔka bi de akyerɛ wɔn nuanom sɛ wɔkɔ fie yi suban papa nko ara ɛna ɛbɛboa wɔn daakye. Abusua mo adwenkyɛ no mu nsusuiɛ kakra Yɛmfa ntoa mo so ɛ, na afei yɛnsɔre nkɔ mo messages kakra a mode aba wɔ Facebook. Yɛnhwɛ na yɛmmɔ bɔ so tew, na afei yɛnsɔre kaseɛ no so, na afei asɛm mpɛ nipa. Kofori ne ne dɔm mɛtena ase na wɔn mfa mmra. Kofori ne ne dɔm, ɛhɛn, wɔn mmra na agya. Ɔmo ndwidwa mesi eyi ne mu ma mo. Stephen Kwaku Aboagye from Nwabiagya Amoaman ɔse yɛn nyinaa yɛnka mom na galamsey ko no yɛnko na nkakra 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 yɛn nsase ne yɛn mfudeɛ nyinaa ɛsɛe. Teacher Kudjo Tɛpɛ Nyinasi so ɔse ɔman Ghana ahokyerɛ a yɛwɔ mu seesei no ɛnyɛ ɔman Ghana nko ɛyɛ wiase nyinaa wiase nyinaa ne yɛho kyere yɛn nti ɔbɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛn nso mu nsom na kakra. Nkakrakra yɛmpia ɔman no nkɔ n'anim. KK Kasoa, American Town ɛna Obutuo, ɔse in fact NPP aban nko ara ɛna ɛbɛtumi adi ɔman Ghana anim de akɔ ɛyɛ bɔhyɛ asase no so. Ɛɛ deɛ Abɛn bi aba a ɔbɛdi ne yɛduru bɛkɔ Damascus kwan mu Dapɛ paa na yɛduru yɛduru saa Damascus kwan mu kuro no Paul so. Paul yɛhwɛ anim Asante sɛ Abua case no ehu o. ɛbɛyɛ yie ɛbɛyɛ yie Nana Akuamoah Boateng Ablekuma Central ɔsɛ ɔtie yɛn inside Dansoman ɛyɛ sharp curve no so a ɛne ɛma sɛ gyina yie o gyina yie na sharp curve no so deɛ ɛhɔ ɛto obi amfa bɛdwonkulise osisi anto baabi ɛna Nana Hema Sapɔn Ɔse I love your hair style ɔhene ni. Hey, Ooh, really? Ɛyɛ ɔfɛ ɔho. Yeah. Ah, ɛyɛ abra Ghana mɛbɔ bi ama wate. Ɔse kaseɛbɔ no ɛyɛ tasty. Nana Hema Ankasa. Sapon. Aha, deɛ a wɔde aba no no. Steven Kwaku Aboagye Atwema Nwabiagya Amoa Man. Ɔse kasa deɛ ɛyɛ cheap o. Kasa yɛ cheap na NDC foɔ pa na ɛnɛ ɔmo kɛ kɛseɛ de kyerɛ Ghana foɔ no. Manpanin dada John Dramani Mahama pɛn so adɛn yɛnhunu neɛ ɛkɔɔ soɔ. Anɛɛse foɔ allowance nyinaa twitwaa mu wɔn amfie obia bɔ yɛ ntie obia ei ɛnɛ na NDC foɔ kasa sɛ yei Stephen Kwaku Aboagye ɛdeɛ a wɔde aba no no. Yɛnkɔ anim yɛnkɔ anim yɛnkɔ anim aa na Nana Akuamoah Boateng deɛ wei makenkan Nana Asamoah okay Akuamoah Boateng deɛ no makenkan yɛnkɔ anim Yɛnkɔ anim ɛna Daniel Agyekum wɔn deɛ ɔbɛtontɔn credit ne ayi wɔ adeɛ no so oo monkɔ mo anim Daniel Agyekum wɔno a ɔbɛtontɔn credit ɛne hwan hwan ɛwɔ Facebook no so abusuafoɔ yɛ yɛmfa nsi ɛyi yɛmfa nsi ɛna wɔn a wɔde wɔn deɛ ɛfa backdoor ɔse ɛɛ ne din de Kojo Smiler anaa ɛɛ Kojo Smiler na ɛyi Kintampɔ North ɛyi Netco disconnect you hwan hwan deɛ deɛ charge yoo Eh good evening, good day Libya Boga, yoo yɛate, yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ akyire hɔ na yɛahwɛ ne yɛasiesie saa nsɛm no de ama mo. Abusuafoɔ, yɛmfa kaseɛ no nsi. Yɛne yɛkenkan kaseɛ yi maa mo anwummerɛ yi, ɛyɛ me Nana Yaw Boamah Libya Boga, me ne m'adeɛ a me ne obiara mpere ho. Number one. Number one. Waa wade. Obia boa. Obia boa. Boa. Ala. Obia boa. Gyegyegyegyegyegyegyegyegye. Obia boa. Obi aboa na sompa hemaa so ɔmo adwo. Mɛrikɔba ayi. Sarakoba. Sarakoba. Ɔso ɔmo adwo. Ntaade papa nyina Josué pa kyɛ ɔmo nkɔ hɔ. Ne boɔ no so da fam. Sompa hemaa. Na nansei na mehu na kyɛ. Nansei na mehu na kyɛ. Sompa hemaa ɔho. Kyena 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 mɛfa hɔ no makɔkyea. Makɔkyea na mehu na kyɛ. Sarakoba nie. Ɔnyɛ mmerɛ da. Yɛde ama no. Ɔne ne maame. Deaconesses Church of Pentecost wobɛkɔ hyɛ inside hɔ. Saa. Aberewa no nso ɔbɔ ntiri. Ɔbɔ ntiri go ne nyinaa mpaebɔ nko ara. Ɛgya gyina mu. Abusua mfa yie nkaebɔ yi ntoa mo so ɛ. Abusua ahwere wɔnom ade.